Leviticus ti aduonu miensa. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, Kasa kyerɛ Israelfo na ka kyerɛ wɔn sɛ, Awurade afahyɛ hodoɔ a mompae sɛ ɛnyɛ nhyia kronkron, mafahyɛ na no nie. Nnansia na ɔnyɛ adwuma, na da a ɛtɔ so nso no yɛ home mu homeda. Ɔnhyia nhyia kronkron, monnyɛ adwuma biara. Ɛyɛ Awurade homeda mo tenabea nyinaa mu. Yeinom ne Awurade afahyɛ, nhyia kronkron a mompae ne mmere mu no. Bosome a edi kan no da a ɛtɔ so 14 no. Enwummerɛ yɛ Awurade twam, na bosome no ara da a ɛtɔ so 15 no yɛ Awurade apiti afahyɛ. Nanso na muni apiti. Da a edi kan no munhyia nhyia kronkron. Dwumadi adwuma biara monnyɔ. Na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade nanson. Da a ɛtɔ so nson no munhyia nhyia kronkron. Monnyɔ dwumadi adwuma biara. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, Kasa kyerɛ Israelfo na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru asase a mede me rema mo no so na mutwa ɛso no bae a, momfa mo nnɔba efi a edi kan no mmrɛ ɔsɔfoɔ. Na wɔnhim efi no Awurade anim, na ɛnsɔ anima mo. Homeda no, adeɛ kye a na ɔsɔfoɔ no nhim. Na ɛda a muhim efi no, momfa odwanten ba a wodi mu a wadi afe mmɔ ɔhye afɔdeɛ ma Awurade. Ne ɛho aduane afɔdeɛ. Asikyiresiam abupɛn 12 a wɔde ngo afɔre. Na ɛnyɛ Awurade ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam, ne ɛho ehwiesa. Bobisa susutua abupɛn nan mu biako. Na mu nipa no anaa ayu a wato, anaa sɛ wasie kosi da no ara a mode mu Nyankopɔn ayɛdeɛ reba no. Ɛnyɛ da ahyɛdeɛ ma mo awɔ ntoatoasoɔ, mo tenabea nyinaa mu. Na monkan na mfɛmfiri homeda no akyiri da. Da a mode ohim fi no ba no, ɛnyɛ adapɛn nson pɛpɛɛpɛ. Monkan adaduanum kosi homeda a ɛtɔ so nson no akyiri da so ansa na mode aduane afɔde foforɔ abrɛ Awurade. Momfa ohim paano 2 mfiri mo tenabea mmra. Asikyiresiam abupɛn 12 mmɔreka na ɔmfa nto, na ɛnyɛ aduane kan ma Awurade. Na momfa nwanten manso a wodi mu a wadi afe ne nantwiburuwa abiako ne adwennini 2 nka paano no ho. Ɔnyɛ Awurade ɔhye afɔdeɛ ne ɛho aduane afɔdeɛ ne ahwiesa, ogya afɔdeɛ a ɛyi hwehwehwam ma Awurade. Na momfa ɔpapo biako mmɔ bɔne ho afɔdeɛ ne nwanten ma 2 a wadi afe mmɔ asomdwoe afɔdeɛ. Na ɔsɔfoɔ no nhim wɔn ne aduane kan paano no ne nwanten ma 2 no. Na ɛnyɛ Awurade anim ohim afɔdeɛ, ɛnyɛ kronkron ma Awurade na ɔmfa ma ɔsɔfoɔ no. Na munhyia da no ara, ɛnyɛ mo nhyia kronkron, monnyɛ dwumadie adwuma biara. Ɛnyɛ da ahyɛdeɛ mo tenabea nyinaa mu, mo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Na sɛ mutwa mo asase so nnɔbae a, nwie wɔfuo nkwanse adi atwa, na ani wo nnɔbae no mu mpepe. Gyama wo hiani ne ɔhɔhoɔ. Mene Awurade mo Nyankopɔn. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, Kasa kyerɛ Israelfo sɛ, bosome a ɛtɔ so nson ne da a edi kan nyɛ mo homeda. Totorobɛnto hyɛn nka yɛ nhyia kronkron, monnyɛ dwumadie adwuma biara, na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, bosome a ɛtɔ so nson yi ara da a ɛtɔ so 10 ne mpatada. Monhyia hyia kronkron, na mommrɛ mo kra ase na momfa ogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Na ɛda no monnyɔ adwuma biara, ɛfiri sɛ ɛyɛ mpatada a ɔpata ma mo Awurade mo Nyankopɔn anim. Na ɔkra biara a ɔmmrɛ ne ho ase da no no, obetwa no afiri ne man mu atwene. Na ɔkra biara a ɔyɔ adwuma bi saa da no no, mɛsɛe saa ɔkra no afiri ne man mu. Monnyɔ adwuma biara. Ɛyɛ da ahyɛdeɛ ma mo awɔ ntoatoasoɔ mo tenabea nyinaa mu. Ɛyɛ home mu homeda ma mo. Na mommrɛ mo kra ase bosome no da a ɛtɔ so 9 no anwummerɛ. Muni mo homeda no mfiri anwummerɛ nkosi anwummerɛ. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, Kasa kyerɛ Israelfo sɛ, bosome a ɛtɔ so nson yi da a ɛtɔ so 15 no yɛ asesen afahyɛ nanson ma Awurade. Da a edi kan no yɛ nhyia kronkron.
monnyo dwumadi adwuma biara. Nanso na momfa wogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Da a ɛtɔ so nwɔtwe no nyɛ mo nhyia kronkron. Na momfa wogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Ɛyɛ afahyɛ awieɛ, monnyo dwumadi adwuma biara. Yeinom ne Awurade afahyɛ hodoɔ a mompae sɛ onhyia nhyia kronkron no. Na ɔmfa wogya afɔdeɛ mmrɛ Awurade. Ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ, ne kum afɔdeɛ ne ehwiesa. Ebiara wɔ ne da mu. Ɛsono Awurade homena no, na ɛsono mo ayɛyɛdeɛ, na ɛsono mo aboadeɛ nyinaa, na ɛsono mo ayɛmuyi adeɛ nyinaa a mode ma Awurade no. Enso bosome a ɛtɔ so nson ne da a ɛtɔ so 10 mu a moreboa asase so nnɔbae ano no, mu ne Awurade nnapɔn na nanson. Da a edi kan no yɛ homeda, na da a ɛtɔ so nwɔtwe no yɛ homeda, na da a edi kan no, momfa nnua fɛɛfɛ so adeɛ, ɛbrɛ ne nnua kusuman ne nsunoa nnua, na mo ani nye Awurade mo Nyankopɔn anim nanson. Na momfa ni nnapɔn na ma Awurade, nanson da afe. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awo ntoatoasoɔ. Bosome a ɛtɔ so nson no mu na munni nnapɔn na yi. Asesen mu na montena nanson. Israel man ma nyinaa ntena asesen mu. Na mo awo ntoatoasoɔ ehunu sɛ miyii Israelfo firi Misraim asase soɔ no. Asesen mu na mema a wɔtenae. Me ne Awurade mo Nyankopɔn. Na Mose pae Awurade afahyɛ no kyerɛɛ Israelfo.